side as a baby. Or soon said you want to be a yen or bow heading. You want to be Uja Oko in obey. Namide and so for any Adantame Tresse or Sono Yard, yes, Chinian. Chiniano or say Oko, why hospital baby? Or so Oko, I was school die baby. They will say, I will say, so a hospital pain and a Chiniane corner. Na ya fa nurse fu a sabi me nua man ketwa e bi nya adwuma nya no mu koma adwuma adia we nada sasa nada ne say we say before the school ade free by friends hospital free by almost say we so buy was on be free no be no obi antua utia ska untua bi na ba ya manya na da no bi no na nsem bebre na mesin furo so bile ni sam na ba nyina say ye nim ohwe aman penimfo ma bani nyina obi a be ye bi bet ebi mu de eye chen ebi mu because ye o mazi ha ne ye wo ohwe tama meals penso Professor Mills, Yamifa ne Crancy, ne pencil, duty and near Tia, yes, I cast, duty and near Tia, ne was through Mahama by and duty no was through pan, but we shan't Akufu Addo by ya, and Yama, I shall say about from Kakra, a chain, me from dear, me who is a near my from chain. First, no, and near maybe away, but yeah, and no crown on me, I'm all my idea, no, hear me say, some policy be a bar. Aban bia no obeba obeyi ska sha obotom se bia anopa beji ebi escation botomi beji 20 cedis 100 cedis fadi dida ba bia unua bi wo akurase ana se obusuani bi wo ba bia na se policy bi ba na se eboa ema ono no ho ye den eto no wo ho a yemfro wo fa na mi school fees o na bia we sa ne ma no na eboa ma aman ye den eyeye enti se Akufu Addo ba ye me no ade aboa me kese eze we ka ye esiwo ya Toyota ye esiwo ya first na ne yi ne be 25000 be ne abafom so e wanyi kura betime yi ne be 21 mu ho na ese ne ma bi abafom na we su yi no free education na na abeboa ye bebre because me wo fa ase bebre me nyini bi asa de bet me wo sisters bebre wo ho a me wo fa ase bebre anka we offer me school fees, offer me say, indeed. Sanya na abano. Amaye ho ato ye kakra o mazi ha. Esono policy and a sono infrastructure. Esono policy and sono infrastructure. And this oya bibi to say, oh yeah, choir, infrastructure is not a policy. Bibi to say school feeding is a policy. Bibi to say free maternal care is a policy. Na sanyema miki kenyina no ye nyina ebedi adanse se abipi amamu na this anhye na ba Ghana omo na this school feeding ba ye free maternal care health insurance ba ye yanka policy and this pass ebi ni hosa omo policy omo ba ye bi ni cash and carry yembu se ho se enyema omo ye no 4 years enso ye asa obu ko 8 years enyema ye 1 inch kwanenu na Akufu Addo pension na kwan aye kwan kama e kwa thickness ebo be 4 inches but the mema from dia na Akufu Addo die ono an ye to abama no yenim aban bi aka na Akufu Addo Jem ma yitu ni free so no ono papa no oba me bi say enoma oye ni bia ni hwa even ye behwe say light say media dia mimi hu say light ankasa eya ade a o man say light wo hwa hu say wo ba adwuma eno na chabe wo be ya adwuma nya wo top money na wo di bia hwa wo yire no ba di nyina ka bia na yesa ma adwene ho a wo ya wo so de tua beba wo ya tua bat ama ya hunu so etimi mi hu say light no de ono no ade titru pa ma mere me in fact man nyampa ndisi amamu no light no a want me am wire no because no na na hwe o man ye no a ye ne aye enwuma nkakra nkakra yi wo betonsuo kura asabe e bia na wo yiri tonsuo wo yire ton ice cream kene no ma
ɛde support wo adwuma at the same time so yɛbɛba no organizer for mu hia light electric welders yɛ ne hia light ni nyina yɛba a ɔba adwuma sɛ ɔbɛyɛ ma adwuma sɛ nti menim sɛ ɛfa so ma awareɛ bebree mpo egugu yi mama so bɛfaeɛ ɛde yɛkɔ etwa wɔn fa na yi a first 4 years fa na yi a na ɔde ewura ɔno nso 4 years na ɔno no deɛ bɛtɛ aka sɛ wɔyɛ west president a yɛnya no ever ɛwɔ history mu deɛ makan ne deɛ mahu kyɛ sɛ ɔnyɛ nipa na sɛ ndc amamu paa deɛ ɛni kwa sɛ kɛ mo kwan ɛmo mo ba aban mu bio sɛ aban wei bu ma no duru baabi na efi sɛ ɛbɛsɛ sa na anya ndc bia yɛbɛ strengthen party foforɔ na nka ɔmu so aba bɛtoa so na ndc deɛ sɛ wobusa ame a megye sɛ aban a wɔte so yi ana yɛde wɔ maa wei ma wɔ mu for long period ɛbɛboa yɛn wei ɛyɛ Ghanafoɔ no bi adwenkyerɛ a wɔnom ɛde fa ho sɛ Ghana yɛ amamuo no ɔmo kyerɛ sɛ ɔmampanyin Akufu Addo deɛ wɔbɔ adwuma paa nanso de bia na meka sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufu Addo, the president of Ghana, is a very smart guy, and I say he's a smart president. Hwɛ COVID-19 yi ba yi you're taking one advantages bebree. They say yes political rallies ye twam because of the virus and until ye to me nkogada na ye nye rally and I say ye campaign and so hwe de ekoso NDC ene obantoa wana mekɔ ha ɔkyena makɔ ha na nipa na wo mofo so no mo de yare no monte ye bie nsɔre kɔ amanfo ye wedding ayie kɔ empo yatumi atoa to ye kan say MPP primary elections yato edokra he jubilation e course wo omampanyin ba ya it shouldn't happen again. It shouldn't happen again at the corner. Point ya ni asato etare so. Wait, just to hinder the other political parties. So they be ya one of them want to mean your rally, no want to mean your campaign. It is a way a political party. Now want to say boom. I will need over television station. I bet to me. I your campaign was so kakra. That is a vision in our to consume. Just because of NPP and this. As for mobile fashion, my after had here OMG Voice, a news company be and as a media platformer, a Facebook. Womatro article be a some way and yet OMG na account name Omampanyin that John Dramani Mahama or no one numa symptom and I was here. NDC Chinia Amanyo Co Frank for John Dramani Mahama say yan to abamanu bio kunchente pa abachenche yan to mano ni nyina ne say December about wonu twam na obetina konya so Omampanyin a ono na ɛseɛ ɔse Omampanyin Akufu Addo mfomso ahodo a wayɛ no ɔno nkoa ne onipa dasani a obetumi ahwɛ na wasiesie san mfomso no ɛno ti yɛhwɛ nneɛma na konya foforo anso ha Omampanyin da John Dramani Mahama kɔso akyerɛ sɛ ɛbra na ɔte akonya so sɛ Ghana Mampanyin no imputunyuma bi wɔ no mo a wɔhyɛaseɛ sɛ ɔyɛ ebi ne akwan ahodo a wɔhyɛaseɛ de ne nyina gu contract so sɛ ɔbɛhwɛ no wayɛ ɛna fofia ntoata yɛto aba ɛne ɛbɔ ne galaway NPP betena akonya so no saa adwuma ne nyinaa egyina hɔ kyerɛ bɛn ɛno nti sɛ yɛto aba ma no biom na ɔba saa fomsoɔ no ɔhwɛ na wasiesie na ɔno deɛ ɔse wɔ kansi ne pi ɛna kyerɛ Omampanyin Nana Addo Dankwa Akufu Addo sɛ president bia ni hono mu a obetumi akɔ asaba kyesɛ ɔno nko a the second coming of Jesus Christ we a human Jesus Christ His Excellency John Dramani Mahama ɔse ɔno nko a o ɛne Omampanyin a ɔka tu ne ho sɛ ɔno ɛne Omampanyin obetumi akɔ na wasaba abesiesie Omampanyin ɔte so ɛmfomsoɔ efisɛ kanya mfomsoɔ na kɔ kɔsa bɛyɛ dɛn nemu mesa mfomso a ɛkɔ so nti ɔsaba na ɔba besiesie na ɔse ɔwarehwɛmu sɛ NDC aban a ɛba ne mpre no ɔsoɔ no ɛyɛ papa ɛkyɛn NDC aban a abɛtwam wonderful NDC aban na ɛba mprempre no ɛyɛ soronko ɔwarehwɛmu sɛ ɛwɔ jam
ɛkyɛn NDC amanyɔkuo anaasɛ NDC aban a abɛtwa mu no na so bisa sɛ saa NDC aban na ɛbɛtwa mu no me ɔde hyɛ ba Kofi Akuku me na meda no ana me director India ɔna na ɛda no daabi onipa koro na otumfo sɛ tutu na na mekyia wo onkwa so ɛka kyerɛ ne sɛ ɔnkaka nkyerɛ Ghanafoɔ mfomso ahodo a wayɛ no ɛno de wampɛ mmua na mmom obi die ɛna wɔbɛka ho asɛm de bɛdaadaa yakoma na wo mfomso kora wahwɛ siesie awie allowance a wotwa mu edumre bi woka kyerɛ Ghana youth for say you are not a magician to create jobs onye magician onye obi a oyi nkonya na de adwuma aba oman yi mu wo kura ya na bɛka kyerɛ sɛ free SHS enya adwuma Ghana baabi a yɛduro yɛ hia free SHS afɛ die wo sɛ ba bɛka kyerɛ sɛ o ba hyɛ mu kena na onim kena hyɛ ɛna wantumi afa ama ana wonim kena hyɛ ɛna obi ka sɛ ɔbɛyɛ no o sɛ wantumi nyɛ ɛnada nanso yɛbɛma MPP kwan yɛbɛma NDC kwan na wɔn mu akɔsoa dada yɛn saa sɛ ɔman wɔn bɛkɔsoa dada yɛn saa efisɛ sabi Ghanafoɔ ankasa no yɛni adwen yɛni adwen na sɛ nka wɔn adwen a ka wɔn tena wɔn ma obi nfa 50 Ghana cedis obi nfa jollof a na steak atale so ɛfa mbɛdaadaa owie ne eto abama na bisa sɛ saa jollof na ono ma wo no sika ɔkɔ akɔdie no ebetumi atɔ saa jollof no empen bebree nanso yɛbɛgye yɛgye hwie pɛ ne yɛyi ani sɛ de anya ne yɛ ne apepa ya no ho ewia ne asa ba betena yɛn ayi mu ɛna Ghana nkɔso o ɛna mpanyimfo ne mmoa yɛ o na wo oboa ho wogi sika no o kae sɛ wonua bi tie kurase na akwan atete apansam daabi saa nneɛma wei nyinaa ɛno ɛne twa sɛ mmabunu yɛtumi sɔre ayɛ na sɛ yɛ create WhatsApp pages yɛ create Facebook platforms yɛ create YouTube ne Instagram ne yɛtwitwa yɛ fuso ne yɛ nofo ɛde agu soɔ no sɛ nka yɛtumi de ka saa nneɛma wei a ɛnka mfa so ma so sɛ ɔman ma yɛ bɛhu obi no a create WhatsApp page bebrebe nipa dɔm agu soɔ ntumi nkanya nsasɛm biara nkyerɛ wɔ mo na mo ne funny clips videos ɛho hia nsɛm kwae na ebi yi ebi numbers na so to me ka say ade na yen discuss about our country because we are the youth yen ena yeba it is a youth e wo man mu ye sori gina said ye ekoso wo man mu ya mpene na mo manya basabasa ye so e ya sumdie kwan so a oman no entumpon UK entumi nya te say Ghana Dubai entumi ma Ghana ha se sika bebre bo oman panyin essay abato komisa kra na ne ho ye mahi abato komisa ono mese da nya ne ho time na maba ne so yɛte ɔman yi mu yɛbɛto aba na sɛ obi kɔpɛ ɔman panyina konya na watam sika twitwiri de billions of cedis ɔsɛmɛ de kɔtɔ forms as a presidential candidate ne yɛagye wobɛte EC nka te sɛ 4 years time anaasɛ by election de atwam sɛ Ghana kora de by elections yɛpa ho putupura batoɔ yɛpa ho te sɛ 4 years time na wobɛte EC ka 4 years no so na se EC say ba abedi dwuma na ya sa ka kire mampanyi se yensan komra se wedwafie mu yensan ko tena se yenkwaje ho as gracious na yensan pesika ya de be ma EC de adi dwuma na bisa se sa forms na EC toye no sika na kwan forms na EC ton no sa sika no e kwa he EC be sa ba sika no asa de abedi dwuma Ghana card ye kan say voters ID card yes ya sika twitwiri die ye wia ni ye redokono obi asade nkonku baako akokɔ nam se etie bi ye sika na ye di sa adwuma no omo nya abotre ma me meba omo so dako ɛna de amigina emrase bedwafo ene aman panyimfo ahodo omo oman Ghana mu mumma ye ntai sa two party system na ye pese ye force Ghana ma ye wura mu no because Ghana is not a two party state USA for the etoma say so omo ye two party state anya we e bi omo policy no so Ghana ye ntesa ye ya na agiatum say ye bema amanyoku ahodo bebre aba oman mu na so adan na ye ya akro ya yesa ye motromodwo they say rallies ye twam ma make don kontumi nya ne campaign gum otumi nya ne campaign it is a woni sika de be kwa aprobode a visions atonsuom na so these two ye na say they are major political parties in Ghana na ho am na ye man no
Debio. Why more and I am mine on so come Rashabio film, I am MPP near this in Gua. It is CPP near Ginslow or Mai, a year Donny and Kankomu. Boom, any Aquania way a year Denny account Komu. 1 year MPP ni, and as a 1 year in this in India. Oh, one call mine. As we see a year almost Omunko see a name woman Rashabio. Now, only two parties so say I so Omuna Campo Maya Deba Kukran Kanya Meow. Say Bibia, BCI wrong. Abroad one is a dear me a cosso. Soon as say NDC Bibia, MPP say, and yet Nancy CPP do betrayia a bon. Say PNDC betrayia a bon. If we are, yes, say the person of mine cosso, fellow Ghanaians. Fellow Ghanaians, fellow Ghanaian, and a woman actually young Komwa anka Andrew about to season anka Kwanye. Factories are a go anka Yanye. Nagana Yantua Bana Eden. Yantua Bana Eden, Mimiku Feko come down, Mentua Bada. Come I say, Poo, Omon Fowl Mine, or Montina Kunyano, so Omofanya wishing a semen from a home. If it's a member, Dilla so Mary and Shima Pumpum, and the Tuamba Mount Abetina Kunya, so I say you back come. Obana David petrol free because for Kani Ajimiska. Many said you man. Now you can have a transfer petrol no crown to some me who would free no now who too. Now I mean come out. Come say. And come say. Okwa ehwa bomune ehwa overseas a baller bodo so poa ene sum ho eso panyini bia ntumi nka eso ye wo MP a wo krom ho assemblyman te ho ene wo hwe municipalities in Panyufo in Atiho and on Mosha Sani Mawina. And it's near Henianka. I don't know Henianka, Obi Wakasam to say, I better wow, near Befano, yes, he had all court. Now, Penina holding some phone idea, or the Mofano court to Cosansano. Mofano court, Uncle Sansano. Bibia degeta, no much me up boy chrono, a Matunya boy chrono, they say Ghana card ye nim number do nipa do I register mo as Ghanaians. And a Ghana card ye crampono, ye nim a ho wa wo kitabie, mo ka tell say Ghana card ye no ye de beto aba ye ti mase. Ye na ye ko twiro bi ko da wa ho mache. Mo say foreigners, I will indicate that you are foreigner. Wo be so be di dwuma wo man mu, o mu nyina ko twiro mu di. Afei edru ho court to say sa Ghana card no passport picture ene hwan you can say birth certificate ye twam eti ye kofa Ghana card na fa metro na wura fi say ohogo bi so twiro ne din wo Ghana card ni wura fi say ohogo bi e twiro ne din wo Ghana card ni mu na ya ko samsu o ko tam soldiers e dem ko good borders oh man, we are funny. Ghana is I'm catching say it is a radical country. It's a place of radical. I'm out for saying it's a possible need to one or hey dear say go for my Jimmy. Yeah, rather me be time go dia. Nam dey acquire watch. Nam be ton amamu. Nam asa be bomb besia. Nam sam mamu si ho. Na ye wo ye kurom na ye tisika kokko so ye nante sika kokko so abrofo na akasa kura to ye di say Gold Coast sika mpoa no ene ahia ye sei ye pese ye kwan kura mpoa tise kokosi buru no kobo besia tise ye kokosi buru no kobo besia bon site na ye tu o man mu no ewen oil no ewen you tu oil o man mu enso fu obo den Obekona kwesi broni ne dia ni mu na all conduct bibia just because even we the Ghanaians no you believe ye mu say betumi aye ye breja ye de ma bibini contract na wa ye no na akwakofa kwesi broni China ni na oba begina ho no wa gie sika do sopo na de kwane mu no de kwa build the country na o man ti komu na ye bre interchanges ahodo aye ni nyina China for Yes, galam say ye twam asubenya opanyini bia omanne nam asiye kakran ko fa China ni no na kwa tu galam say no okoka na ka tell say oh nye obi ana yeye why na say nye obi ana yeye obi adwuma uso wonjaye na so wo panyini no ayese waka nkura gu dem se monkoda no ba bonte na begin samfon na masay o man no poto mo ko country o man no a programmer na mo dika mu titika mu na mo di so wow na police for bomb ho ban aposi for na mo bomb ho kwa ban no kra opon a oni baby da police ni troman mu na akogina kwan ho na agege sika na sika ewia hye na pampamu a cheke man for lances owia na obeka che ne se metiti sika de akoto asase ama owia ono anase asimpo oni baby da
police ni kwa na sase so na langa di chase no. What a nonsense. Na IGP ti ho no wo hye, police ni ti ho no wo hye. Oyonko police ni, you always think about the people in the hierarchy. Omo wo so ho kwa na mo dwen omo ho. Ene o wan ne yebebre. Yebebre. If it's a woman na wo yo panyin na wo da wo man na no sabi adwene no ewu. Na se opanyin na wo ni tire edi o man so a o man no so bre na ebo asesa. O man Ghana, umientu ye hofo. Etu ye hofo se o man no ebeye ya eginaminu mienu so. Sika twetwe no emmoa. Aba ye betu se du benya kwase bia. Obekwa kwata ballot box. Obekwa kwata papers am ya chena tuma bro no kwa. Abren so akonya no enye wo busu ani bi na ekwa kodie. Just because of 100 Ghana cedis. 1 million ebeye ode. 1 week wait here 2 days. Me kura ma 1 million that comedy ni nyina free finish. Ni abo kwa. Onya akonya no kura mpo wo se anim wo. Not if the combo mu kura na okona wo ben na police for kura will attack you just because o mampanyini ba. No mampanyini no ofiti ya no kwotena akonya so mampanyini. They say o person ye Ghana ni kura na wo kan asem kire mampanyini a ye se kwotira krata fafa we so abra o pe mampanyini no oba me fie ne me beto se didi yo. Mampesi ne me board adwo amere ona me ne di ye onya akonya ni we na me ba ne ho a ye se pass through some processes. What a nonsense. Or the park when no him say you come to me through processes. Obana me didi ana do sabatum di 50 Ghana gi t-shirt mu ya na mu di nkosia na machine mu bodua nkwasiafo maka watch a bicycle someone to obama me we nya was mejeje me bicycle enye jimi a enya adwene na wunni a oman a wo na ase wo ba bedi so na ya bisa krampo se oman ne de ba de nko a na wo mu anti okwabra ne betam ne dwetire nyina se ode ko hyem no ba bedi oman so isan de onim ewo munti ebere no kɔ eda foforo ye besa ato aso Ghana mpuntu odwumadie afei ne ahya ase edwoda ne dwoda bia o Ashtown radio Ashtown television share live odehye ba Kofi Akuoko ene yese Ghana eti ebeye yeni na se ebeye yi a ebesi den enatuma yi ti se menu mienu ye yi adwene bone adwempone na ehye yetirim no yetumi yi afiri no mampanyi Mahama de won fom so okra wonsiesie nwie yo allowances ahodo a wotwam kura wonya asem papa nka nkyere eso enne o te wa ka kyerɛ sɛ obi de o ba besiesie na wo de wasiesie awie yi wani asem punam uji wie a baba be yi nua de me do besia ɛda foforo ɛbɛsa to aso Ashtown TV Ashtown radio ɔde hye ba Kofi Akuoko me da me crew ni nyina ase wa wo hwɛ me nso me da wase da sɛ ne yɛbɛsa hye amakra bye bye.